You see, Akosia almost say, Ahaya Muwe SOMPA, a institution, me boy. Yes, a Juma. A institution. Na a Juma no ayana institution biano, I want the rules and regulations. Ampa. Institution bia wo ekwan ya ye faso a ye wuram, ene ekwan ye faso a ye pie. Enti se wo untumi obi ntumi nsori emma sesi asa Akosia, Mawie University. Inti fame na say maba me be ye adwuma wo SOMPA FM obi antumi yesa Debi there is a procedure bibi was so for answer kwan bi wo ha sesa wo fam ana even unto obi ntumi nka say makọ journalist school awie nti no me be ye presenter Debi this year tetew ye do fa niam abi mu nti no aware a institution that is the first thing say obi atiase. Marriage is an institution. I to say Juma, see ho. Juma institution. Onyankopon na e say institution no our establish say institution no. Onyame and our establish say institution no. Na institution it must be governed by rules and regulations. Ne se sa aware na ye friend say aware Juma no e wo enhyehyeye e wo mrada ho. Ah yesese ye de toto. Ah se wa onye ne saa entimi nyina. Dabi. Nti untumi nsori akekese mekoware adie biara a wonni mu ntiase no saa de no untumi enye ne yie adie bia wonni mu ntiase no untumi nya ne yie because adie no ntiase eti bishop obegina tum se ye nipa mante ne maba won ye ni abere bia ko bebre na ye ntiaware na se no aware no na ye fe ba ye ntiase aware no ye fe but yentiase ena owi ye do ye ho ni sia na makoma bo pedi but yentiase enti wugidi sade ba ko ama aware gya aban se ye di ehu ekowuru aware mu ne enti aware na se lack of understanding. We don't know what is marriage. You see, I always tell people say marriage is not sex. Aware enye mpamu agudie akati makapen agudie and sex is not marriage. Ena ayi mpaso agudie so nya aware ana aware nso enye awo aware enye awo sebia ayi me ko aware because me pesa me wo eno so nya no so you need to as say what aware ase it will be so we sase ne aware ye den ana me di kaka na Akosia aware ye institution adwuma Nyankopon ahyehye anyame ahyehye aware ye adwuma pa me Facebook no how to maintain your marriage me kan ho me say aware ye adwuma kese adwuma o kan Ecclesiastes chapter 9 Bible say adwuma odi ama yen e wo yasase so a esese ye okay so adwuma it is a work esese adwuma bia so ese onya hu nimdie onya hu akwankyere okay na wahu na waye adwuma nyame di ama nipa wa asase so na emmomu no sese adwuma no wanya mu ntiase ne mu nimdie ne mu nyansa wontimi nya ne yie eti die nti awade gya ye bebre ba ne se bebre na awade ne enima de koro ena awade no so ye ntiase ena megye se mehia wo bi ntime penasem nti ye nkwaware ena awade ne eye me fe eti bu nya me ma me ware ne to so mienu bebre ware ekwa awade mu ewo senti bi bebre kwa awade o agire bi a ode kwa awade yim o senti bi ono awo na dwene bi nya nyame adwene dabi o senti bi nti na ode kwa awade ebi ti sese ebi ti se me ware abrantie ya metumi akwa abrochire me ware abrantie ya sika wo fie enti no me abusuya me firi ohiam ohia no to betwa ya obehwe me ware abrantie ya omu wodin abusuya no wodin it is me and say din na mefa enti me din no besesa me ware there will be a change of status. Yeah, they say member be Mr. And I'm Mrs. Yeah. It is senti bi. Bibinti, which is a wrong impression. And nonti na leading nipa into our realm. It your baby be so kase bia. Me dem pese me worry me po baby obe satisfy me wompem. That is it. It will no the enti okọ no. Na jiri nyane say oba na be satisfy no. Obi so se bia obe si ne niema. Obi so po obi obedi nachi akọ nipam. Oh, yes.
nipa ontino or four bar about to say muhuna no di mechi ko nipa mo osiem she who baby odi na chi a she ja lady no ho fe pa onto no no de na say wode wo kọ e say trophy wife. That is it. Trophy odi opie no obi ehu animonyam. That is it. Nti obia wo senti a adwene wo ne tim ode ware na eno na emmoa ohun ebi obu ha ope oba tenten obi pe be ma tenten obi pe oba anim wo bi achi wo bi ohun obi a won nti senti na ode kwa aware no eno na sa wo Bible say oba ma be free ni nane na gya ho de ne ho akobo ne yere ho no ma ye ho namba. That is the first thing. So nyankopon the first principle is unity. Okay. And before you can unite with somebody, no, there should be an understanding of each other. As I said, ansa na motumi anya kroye, motumi aye kroye. Na papa sema hu kan ya de ama na ye hu no ese obi a wadwene wo ne tim ode kware. Eti imagine say oba me adwene wo mitima me pesa me de kware be ma we ni say so obehwe me. Obehwe me na wa ma miska de me hia bia wo de be ma me. Na be ma no nso so adwene nso so wo ne tim no say me so nyese bia me ba be fa wa ba be hwew. Me nso so me de no say wo ne me be da na wo be si me ne mama me nti e betimi aba say me na adwene wo mitima me de be ware nya bi na wo wutirim Debbie obi ade anko. So that is where the conflict starts. E ho no na say aprepre no efriase. Na sa ware no ko munya nka mo so agudada. Nti am ka jo se nipa bebre wo ho e wa aware mu ete ho nso aware na agudada. Eso mo nam ho ring ne hyehyɛ wo kwa. Begin on best start aware na aware na agudada. Bisa what you say? Ebi mo ho nya nware. Omo best start aware. But afi ko mo koye people no. Aware na agudada. Adentina akasa. The reason I'm saying say akosia adwene wo wutrimu oba ni trimu ni adwene wo be adwene nya Oh my God. If we tell the okay ma maybe I know so oja na yere a oba ye na me say na de na so oja wo yere ono no de nti ofa oba no se no opobo beboa no opobo beboa no nti oga no hu no na ga ne ye adwuma eto hu se ga ne ye adwuma no hu se bosome so a ne salary ye 5,000 no na ono so ne salary eye 4,000 no ohun se oyoba o mema ne pressure oyoba o me stress na de oyoba o me kase me hia we eti na ono hu no ohun ti ono no to him no oba no adwuma na oye ne ye bosome so onya 5,000 enti oware oba bi otesa anya fe na obeya konhoma bo asam anya fe no onwa adwuma ne woni timu nti ohu ga na no ga ne salary na attract no so wonware no because ompe oba obema ne pressure ompe oba be sese na de ana oba no so ko ware no ono so na dwene mu no me pe be mo obehwe me eti bishop edi ani o nti ka mo munya nware ye no adwene wo we timi adwene wo aware na gudada eti oba e wo so woja aware ni nyina ne sese girl no enyi ska no like enema miska no won so busan se na ne odu sika ye de no se na da me ka to so me di misika behwe fie eti aware no amfa you see entiase ne ni ho because Bible say oyire no ana okunu no oye wo seso boafo o beboa no ya enti wo beboa me de a ade na ese wo de esie wo du sika sie na wo beje me de ana wo bebe ma no so ade na wo so wo hwe oba no sika and that say odo ni ho debi obi a wagene woni agene no na wo ka ho asem no na meka no faulty foundation. I have been a marriage counselor for over 15 years to 20 years. Na tie nkrofo bebre. Na utie nkrofo a utumi hu se adwene no ekita nipa no omde kwa aware no. Sa adwene no ana ye wrong. Obi tumi etu ga se ohwe se oba ye wo skanti no ma menye fa ne fa aware kwan so. Ode ne fa aware kwan so na o ye na so oba de wo hia no wo ska wo da no a wo gi sika ne wia no wagya no. On si hwe obi so adwene kita no enti no nipa adwene omde kwa aware no eye bebre na adwene no na enye eno nti na ama aware ntumi nyina no etiti edi kan yem nim aware na ye ntiase ye ne hu nim de ena number 2 no adwene so wo ye tirimu aye de kɔ no eno so nye ne to so miensa okay aware eye ade a efiri nyankopɔn nkyɛn
okay ne nyame ni kuhu enam aware so na nyame ede tumi ema ede abode tumi ema aware say ye be ware ne ye beto na abode so enti ana aware ye baabia onyame de enkabomu because we make say the first thing is unity enkabomu na baabia enkabomu wo no ehọ na odowo ehọ na ntiase wo ehọ no nyankopon sote baabia mpapamu wo no nyame ni ho enti no because eye onyame ade a nani kuhu nti bonsam so fight marriage enti enemy no so fight because eye ade nyame na de bae ena nyame so wotamfo ne tamfo ne bonsam etu ono so fight ekwan be no ofa so se nyame etirimu pono ekwan be no ofa so fight the unity of the marriage the okwan ofa so fight and say abri biara nipa mienu be ye o madwen so o mo ware no na wa boawura adwene ne mu adwene so nya dada ebi chabari esa no ane no eti adwene nya dada ti obowura mu abefa na fa nti ehọ no ana de empapa mu eba eti nipa mienu ti dem so mo nkasa onipa mienu ti dem so mo nna nipa mienu ti dem esusu wo mo bo mo ho timoden that is it nti ase two enemies atamfo mienu na obusa mo se nipa mienu na mo so mo do mo ho eba ne say that is it iti no eno say no mam miensa way I call it the three pillars emma ware engina my god the three pillars lack of understanding aware ne yentiase aware ne ye fe nti no anse ye kokeke wow powerful and adwene nso ewu etim ne ye de kware no etosom ye no na enam say ye nyankopon na de ba ye nti no bonsam so ani kuhu so obesai no of fight marriage. It doesn't matter how anointed you are and fa wono wo sra and fa won paibo a obebo and wa kom kire any prayer camp abokapoda na say wa bo wan wa bo bishop say wa bo wa ware mu anu wa bo so for be frame enra o say papa me mako retreat na behwe ema abegu ha ebompa ye for aware